Wahye na hye a wahyeɛ no yɛnte aseɛ. Nana. Yeah. Na apɔm te sɛn? Senior Nyame adom o, me ho yɛ, na mo so ɛ? Nyame adom. Awerɛhosɛm si wɔ hefa? Senior, esi wɔ ne wɔ bi ase o, ɛne ba awia bɛɛ dɔnko ɛkɔbɔ ɛmɛ mmienu mu hɔ ɛna ɛnya ɛnimteɛ efiri ɛɛ Ghana Fire Service asɔre a ɛwɔ ne bi ase sɛ ɛdan bi ɛɛhye ɛma yɛkɔdu hɔ na efiri a no ɛsɛ dan no mu a ahyɛ ɛɛ na yɛsɛ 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 wɔn nyinaa yɛ sɛ tikyani no ɛyɛ awale ɛbie ɛwɔ nkwadaa mmienu ɛna ɔbaa no ɛde n'agya awaleɛ titi nkwadaa no nyinaa di tikyani no so a tikyani no ɛwɔ wɔn na tia bɛ afe nie ɛna ɔfɛ abaawa bi a ɔne abaawa no so ɛteɛ tikyani no na abaawa no wɔde n'ato adwuma mu ɛma ɔkɔgye loan ɛde asopɔ so ababaawa yi loan no ɔgye no 2 weeks maa nie sika no ka abaawa no nsa naa ɛna trɔm abaawa no ɛbu dan a ɛɛ wɔsɛ ne nkura biem ɛno ho ayɛngyere nya wɔ hɔ no ɛna sɛde ɛde yɛ saa na ɛyɛ ɔno a ɛna ɛgye ne nkwa efiri nsɛm ɔbɛrɛ a ɔde petrol ɔkɔtɔ ne nda awia a eyewitness fo ɛdi hɔ na ɛsi ɛhyɛ sɛ ɔkɔtɔ petrol no bɛɛ fie mu ankyɛ ɛna ɔmo nya ne nkyɛn sɛ ɛdan no ɛɛhyia ɔmo fira fire service foɔ no mu nua ana ɔmo sɛ sɛ new ɔde bia fire service foɔ no ɔmo pɛ na na yɛde di nta no asɛe over one year mu yi ɛma fire service foɔ no ɛde wɔn nkrataa asɛm akɔto mpanimfoɔ anim. MP a wɔne wɔde bia sɛ Honourable Adam Abdulsalam ɛyɛ awɛ ɛsɛ DC wɔhɛn Kwabena Ando ɛyɛ awɛ former DC a ne wɔ asena ayɛtɔ aba aba wia aba yi ɔmo nyinaa yɛ awɛ ɛma nsi yɛ no mpanimfoɔ a wɔadwene sɛ wɔn asɛ sɛ sika ɛwɔ tɛmufoɔ hɔ ɛna ɛde akɔyɛ kaa no sika a wɔgye so no ano wɔ de nti ɛbɛrɛ a saa sɛ nsuo kɔduru hɔ nom no na awerɛho ɛmaa ɛna de tɛnkyɛn kɔ nsuo ɛba ɛna saa sɛ nsuo no gye a na mede agu gya no mu saa na wɔn ne mɛka no ba sa bunia. Nti wei yɛ baabi a bɛhwɛ yɛ baabi a na tikyani no ɔne wɔn ankasa ɔte a ɔkyerɛ adeɛ. Ɛyɛ ɛɛ ɔno na nipa nipa da fie na ɔkyerɛ adeɛ ɔwɔ village bi a fɛlɛ no ɛɛ tɔn kwan ase minister obi ɛyɛ ha se ya ɛna obi ase ama ama transfer no naba ne wadu bi ase nti ɔbaa ne wadu bi ase koraa no ɛɛ wanyɛ mu ɛɛ one month mu ani ɛna wɔde ewu ɛyɛ ne mma no saa no na me nua arawosɛ no sɛ wɔde kan sɛ text messages ɛde ma ɛɛ ne colleague teachers ne bi ɛwɔ school mu ɛne ne namfoɔ ne nua no bi sɛ ne ne mma no school nti no ɛyɛ a wɔhwɛ wɔn mma no na wɔwu ɛna wɔde bɛkɔ akyerɛ yɛn na ɛsɛ ɔno a ɛna agye wɔ funu nsɛm abɛrɛ kɔ du hɔ no ɔda ne mpa so ɛna wahyehyɛ ne mpa no nyinaa ahye aka dan no nyinaa hɔ dan nyinaa nso so ahyeɛ eti apolisifoɔ bɛn mu no na ɛsɛ mu no ɔsɛ wɔde kɔ mɔkyere na afei wɔn yɛ nhwɛmu biara ɛfata na ɛɛ bi nea yɛka asɛm a meka deɛ faate na asɛm a meka deɛ ɛɛ yɛbɛto aba yɛsɛ asɛm yɛbɛto aba o ama MP awɛ MP nsa ho asɛm da ɔ ɛnse ho asɛm da kaa na wosi hɔ nom a sisi yɛ deɛ asɔfoɔ no bi yɛ wɔ ha ɛna ako sɛ ɔmo de bɛkyɛ ɔmo sɛ ɔmo no ɛtu afie mu enyim enyim mu na ɔmo asɛ sika akra na ɔmo de ayɛ sɛ ɔmo de ayɛ kaa na ayɛ sɛ a ma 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 ebi ma kyi ma bi mu a Yes, ɛyɛ very bad. Ɛyɛ adeɛ ɛha adeɛ. I think sɛ mpanimfoɔ sɛ mpanimfoɔ hwɛ ho asɛm kaba de adeɛ ɛwosɛm nso so no nti ne mma no sɛsi a mpakyɛ ne mma no wɔ yi ne mma no a na ɔmo wɔ sukuu mu a na sɛ ɔne ne mma no nyinaa wɔ sukuu baako mu. Dabi o, nneɛma no deɛ ɔmo yɛ nkwadaa ba no ketewa koraa ɛwɔ fie bɛyɛ 4 ɛna anti message na wɔde kɔmaa ne colleagues ni yɛ sɛ ɔmo nhwɛ ne mma no ma no. Ayi na owu awo na ɛsɛ. Oh, ɛsɛ ne mfie bɛyɛ fam ana because that's why ɔ look young ama mi. Ɔbɛyɛ 36 o, ɔbɛyɛ 36, 37 mu hɔ a o ɔyɛ meya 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 mɛna fɔ paa mene ne nyinaa di gosu falabere mu ana asɛ ebi ne no yɛka fa afɛ mu ana eti ekyir di nkɔmɔ but ɔno nka asɛm a ɛha de nkyerɛ obi. Eti fie ɔno deɛ ɔno nko ara na ɛte hɔ. Ɔno nko na ɛte hɔ ɔne ne mma no bɛ ɛna ne mma no ɔde ne mma no kɔ sukuu ɔbɛn sɛ ɔbɛyɛ saa de no abira ɔno so wankɔ sukuu. Ne nua awerɛhoɔ. Ɔsɛ yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Theophilus Amanfo. Oh, Tio. Ne nua na ne abira a ɛkɔɔ hɔ na ne fada baa hɔ ɛne ne maame na basa ne fada na ogyina kɔ nyina nti yɛtumi yi nkɔmɔ biara because na asɛm no na aho nti ɛnna ne yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi akɔ fɔdɔ mu a na afei ɛɛ yɛyɛ bɛsi bi ase no yɛfiri tam so berɛ kɔ so ne yɛne tiefoɔ de nkɔmɔ. Mate, me nua Paco, meda ase nana, meda ase. Yɛsɛ meda ase paa. Yɛmfa nsi ha na okay. Ashanti Marathon, Akoma Ashanti Marathon.